Pisie we Pisie afibia o se na enam nyama ba ku ni tim se we na akona chikakra ni gina mu no na kokwa bi kwa ama na e bashia Abusuafo yesan ewa makwa babio eba pemampem TV so na yeguso ewo Nkoranza ensensem na mu se de edika mama so etie no se endra brada Nkoranzaman eko asetena abra na Kwame Baffoe toso na etie dwemu sanso ena otumfuo ne doyere na ya Sarpomaa a toso na a oye Nkoranzaman hema no no so etie dwemu Nkoranzaman aye nhihye bebre a chese nananom edi egu akwam ma Nkoranza afa ne ntomapa fra na aye krabehwe eni nti nhihye no bi efa eye ayiywo ho nanso enye ayiywo nko a eye kwan a nananom ebefa so eni amanyefo eni timamufo adika subom ama mputu aye Nkoranzaman dia mesrew so obeje bre na watie yewura Nkoranzahene abra na ohwe ensem no aguni manfo anim Pisie we Pisie afibia o se na enam nyama ba ku ni tim se we na akona chikakra ni gina mu no na kokwa bi kwa ama na e bashia Pisie we Pisie afibia o se na ba ushia ye afu we na nyama ba ku ni se we ya chikakra e shia so aye fa ho e di dwedwe Nkoranzaman e bu ko e chiko na nyama achia e be fa so a beti aka me kuru yakone o se shia so Enema sabi era Nkoranzaman afare ko pepiana Nkoranzaman ko ne dansa na ibeshia wa hano standing committee di kan shia Nkoranzahemaa ne division chiefs no di kan bokko na shia na se nyina agi tuma ya ya tuma o se asa ko shia so o ne Nkoranzahemaa ene nananom afakura division chiefs di kan shia esa ne committee di kan shia mo ko pona na edika isha ya de never be to them committee agodo no extra edika ayensem aye ya de enya wa Nkoranzaman pa ya de mra ebe to pa fa so ye wa Nkoranza and so the same to the and for big tons I see any price of you are for to grab tons I see you for him for some for tons I see na some way ma come kind of no bia asase o ha bia no se be ko ya so fu asase ni o so kind of no se o bia wa bia asase o bia o ye so fu eni wo enti se o ha asase ni so na se di what you na wo di hina o ni wo kwai se be asase a o ti ma bu do so no o fa ho ko to asase ni mu o se o ma so e ka Udina asase o ye so fu eni bra asase a o ma fo produce so na so o fa fo na ohina obeyesa obewa be gran say ene obenya amane so kila wa fa ma fa asase ko e bi ko wa to sa na no obenya ase aka se wo to asase bia eso ebro tenekesa bra obeto ya bia hu dwuma dia obeso dia asase bi di ansewa tibanya kwai ato asase so bia wa so te pass asase bia so wo to asase bi tenekesa pa bra na kenina na sa ya no so trase ko to de ebro tenekesa no wa to ne trase ni o se fu ase o se no trase ko to de tenekesa wa to ne tra apa mi mo afe anantisem ya asema ya ka na se nananum bi ehushim last week ya mishia ntwe fulani fo nyina president minister regional minister that no one kind o ka kire mi sa ka no mo ba ha sei no ye wo agent for Nkoranza a o mo di say agreement ya rem to na ntwe na say Nkoranza bibia no we be so you must have said and you said
wɔhyɛ fɛrɛ fo pɛyi no wɔn kan wɔhyɛ wɔn ne nsa wɔhyɛ sɛ na wɔn bi mi agent a agent wɔn brasa a ɛkɔ so a deɛ bɛn bi a wɔn yɛ gyina mu eti ɛfɛ ne yɛ tɔ sɛ a ɛkɔ brasa yi. ɛnti anantwie ne deɛ afi a yɛsi mu yi anantwie a wɔn kɔ no wɔn kɔ a wɔn ma ban obiara ne bi ansi abi wɔyɛ ɔhene na wɔ kurom ha na sɛ wɔn ntumi ɛnsa anantwisɛm no so na sɛ yɛn ho kan yɛn fa nkyɛw. ɔsɛ anantwie wɔn kɔ sisi wɔn ma ban anantwisɛm ɛno to ma ta yɛ ban wɔyɛ ɔhene na ɔsɛ na wɔyɛ wɔn anantwisɛm a ɛyɛ wɔ akɔbi ama. apa sɛdefoɔ no aka kyerɛ me sɛ ahemfo no bi so ka ho. sɛdefoɔ no aka yɛ sɛ nana no bi mo hyɛ mu a. na ɔyɛ ɔhene na ɔte ha na ɔde ho hyɛ anantwie mu a na wɔn ankasa no wɔn nso ho sɛ wɔagu wɔn anim ase. ɔsɛ ɔhene na ɔte ha na ɔde ho hyɛ anantwie mu a ɔmanfoɔ bi ɛsɛ yɛ a ɔhene no anantwie ne ba bɛsɛe fidie wɔ kurom ha sese yɛnya bankye ntɔ kurom ha yɛgya bayerɛ kashu ne nneɛma nyinaa yɛnya bi ne nyinaa fulanifoɔ yi fa kwan bi so ama anantwie no fa kashu no ɔmo anya kwan akɔ so ɛnyɛ ayɛ no kwan ɔsi anantwie no ɛyɛ ade a ɛsɛe nneɛma afudie ɛyɛ kashu anantwie no na ɛyɛ kashu na ɔmo kɔ anantwie no akɔ yi no ɔmo akɔtɔ. na fulanifoɔ no koraa so ɔmo nsa mfiri kurom ha deɛ bɛtena ama ɔmo aba abɛsisi yɛ de akɔdeɛ a na kyɛ sɛ Nkoranza na yɛyɛ afa yɛfo dodo na sɛ yɛnya Nkoranza yɛma yɛ Ghana ha nyinaa GT Bank Fidelity Bank rather ɔmo deputy ti ofiri kase ɔkɔfa investors if in Nigeria ɔpɛ so ɔbɛsɛte Nkoranza development rural bank okurum ha ɔbaa yɛ mi ne yɛ kyerɛ ase di nkɔmɔ na ohun sɛ anantwisɛm no baagi deɛ ɔbaa ɔsi a ɔde ma nkorɔfoɔ na ɔmo de ayɛ mfuo na nipa no ɔkɔyɛ mfuo na ɛnantwie sɛ na ɔbɛyɛ dɛ na ɔtua ne nyinaa deɛ ɛtu ase a ɛnima ne nyinaa ɛntumi mma Bene my honorable MP Adekum Piesie say be call interior minister na yakọ council anantwie yɛn anantwie wɔ ha police for yɛbɛ council yɛn anantwie ogum ha say if afi anantwie na makasa anantwie kɔ bia ɔmo nya kɔ bia anantwie bi ama ha ɛde anantwie ne ba ha say ya yɛn nyinaa yɛbɛ hyɛ paboa kɔ pama anantwie no ɔmo kyɛ bi sɛ ɔmo wɔ ha sɛ ɔmo yɛ ha ọba amasẹ ọmọ bá abẹdi enya ama ahọhọ bi abẹpa ha ẹja na ntwi aba abẹdi enya ama yẹ tìmọ nfuọ ho abẹkyerẹ ọmọ sáà jẹ ẹ ma ho kwan. ọsọ ẹni ẹni ẹsi ọmọ ẹgbẹ ti yẹ ẹni sá ọmọ ayé máa yà wọ bi ọmọ ọmọ ẹni náà sẹ sáà nà ẹgbẹ ẹni ẹni gbogbo ha ẹni wà kwan afọ anantwie no ọba ọmọ afẹ ẹbá ti ọsẹ asẹ ẹfọ sáà nà ẹgbẹ gbogbo ha ọmọ ọmọ ọsẹ ọmọ ẹni ọmọ ayé máa sẹ enti yɛ start afirifiri yɛ yɛ woyɛ ɔhene na wonim sɛ woayɛ bi a woagye yɛyɛ ampa so twa so ne yɛ twa so bi a wɔ bia agent bi a wɔn Nkoranza bi a wo a wonim agent bi a tumi fo twa so yɛntumi mma sɛ nipa baako a na nipa kakra bi ɛmɛfa yɛ afei Nkoranza yɛn nsa asesɛm yɛhwɛ a cashew sɔfo dua cashew wɔ ha ebi dua sɛ cashew kura yɛ Ghana ha bi sɛ cashew efiri kurom ha dɔm hwɛ baabi a seesei yɛbɛsɛte cashew board no yɛbɛ register ɔmo tɔ cashew no free aduafoɔ no yɛtumi ehu ɔmo a identify ɔmo tumi tɔ cashew no sɛ wa yɛbɛ register wa obetumi akɔtɔ cashew afiri obi ara yɛ sɛ yɛ korɔ no deɛ yɛbɛ sɛ yɛsi a ɔnana ama yɛtumi anya bi ɔsɔ ɛsɛ cashew fún kɔmɛti ɛsɛ wúlɔ cashew a sɛ nana maa bɛ tɔ ebi ɛlɛti kɔmɛti ɔkɛ bɛ so
kɛsila kɔnfɔ eti ɛrɛ ti sɛ wa ko ni saa wo ebi a n'a kɔtɔ kɛsila n'a sɛ ɔyɛ kɔnfɔ k'o bi ayɛ eti sɛ ebi la sɛ. eti kɔ a wopɛ sɛ wotɔ cash no bia wode bɛhu registra ɛna ne no bɛtena ase yɛbɛhwɛ nipa dodo a ɛhia ɔmo sɛ ɔmo tumi tɔ cash ɛho nhyehyɛ nyinaa yɛbɛma ɔmo ɛdi so na ɛntumi ma sɛ yɛte kurom ha yɛdua yɛ cash nkɔfo bɛfa cash do yɛnya so mfa so biara ɛnyɛ no kwan no. sɛ ebi la sɛ ɔso na ɔmo sɛ ɔtɔ cash biara o register ɔbɛ register ɛkɔba sɛ ɛkɔba sɛ asoso ɛna sɛ ebi bɛ yɛ sɛ cash bi bɛ yɛ ɛna ma sɛ ɔmo anyi na ɔmo sɛ ti di ya na cash bi ba na ɛnyɛ na sɛ ebi la sɛ. afei yɛnsuo hɔ yɛnsuo hɔ maka sɛ yɛyera a yɛmayama mmerɛ yera a ransa yɛngu abia no yɛhwɛ yɛnsuo ho a sɛbe baabi a konwa kɛseɛ koraa kɔ no ɛga nteɛ sɛ nkɔfoɔ bi sɛ nsuo no baabi a n'ahema konwa kɔ nkɔfoɔ sɛ nsuo no nanom mesrɛ mo obi a onim sɛ ɔhyɛ mu biara woyɛ timamu ni o woyɛ nana o saa nneɛma no mu nyae bia mɛfa mu akɔ akɔhwɛ sɛ wo a wodan wo hɔ yɛbɛpɛ side plan sɛ wone ho kwan ɛna wakɔsi saa de no asi baabi a yɛyɛ amammerɛ a ɛyɛ ɔho kwan sɛ ɛbubu roro akasa ɛyɛ baabi a nananom ɔnoa mu ɔkɔ nsuo ɛyɛ aboa ɛna aboa baabi a nanayɛ aso ɛkɔ nsuo sɛbi ɛwure a ebi ɔbɛhwɛ bɛfɛ na amanfoɔ ɛbɛbi a ɔnoa mu ɛbɛkɔ ɔkɔduro na wɔn asi bɛsi saa nso amammerɛ nsuo no biara no ɛbɛbi ɔbi yɛnsuo akeka pragea kɔ wana roma yɛ yɛnsuo ho ne nkɔboro ka mo pragea de fie agu nsuo yɛnyɛ de saa nyinaa yɛbɛbɔ yɛnsuo ho ban galamsey ka ne nkyerɛ sɛ yi pragea ne kaafoɔ nsɛ yɛnsuo prageafoɔ ɛwura sɛ wosɔre a ofuofu kaa ahohoro pragea ahohoro na fi ɛwɔ nsuo no mo sɛ nsuo no galamsey bi do a ɔna mo sɛ nsuo efiri dɛ ba ɔka sɛ pragea bi ɛkɔ nsuo bɛ mu hɔ wɔn a pragea afɔ nsuo. roro akasa ɛsɛ basabasa lɛyi deɛ bɛ sɛ kube bɛtwa yɛ nua nyinaa nsuo ntɔ kurom ha bɛtwa yɛ nua nyinaa eti yɛsrɛ mo ɛnanom yɛ nyinaa yɛtwam ebien twitwa no ne nyinaa yɛtwam no yɛnya ne saa yɛbɛhyɛ adua nua no bi ɛne forest bi akasa yɛbɛpɛ da bi na biara de ahyɛ ni na yɛ nyinaa yɛate asi yɛdua yɛtumi abobɔ yɛ nyinaa yɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a tɔ no ɛbɛsɛ ayi sɛ deɛ yɛka nyinaa we are yɔyɛ ne nyɛma nyinaa nsu aka ne nyinaa yɛ kwa enyeka ɛdɛ na bi fi amamoro so ɔno abɛsɛ ntasa abiru na no ɛbɛtwabia ibube nyinaa dɛ efi asɛbɛka sɛ kei na sɛ ɔsi nyeka ɛtwa wɔtwe no so ɔsɛ kei esi fɛrɛ ɛto bɛtɔ eti nana bi kuro bi awa nana bi sɛ nana abɛ kɔfɔ ɛdumuna bi ɔdɛtɔ ɔdi bi a ɛna fɔ ebi na sɛ ya esu bɛsɛ yɛne forest foɔ bɛka mo asɛm forest foɔ yɛne bɛbɛka mo asɛm ne nyinaa wɔ sɛ ɔmɔbɔ ho ban adikuromfoɔ no so ahɔhoɔ deɛ ɛdɔ hɔ no nyinaa yɛpɛ sɛ yɛhu yɛ register hɔ yɛhu ahɔhoɔ a woyɛ di kuro wɔ wo kurom a yɛpɛ sɛ yɛhu ɔmo ɔmo dɔ hɔ no ɔmo nyinaa yɛhu ɔmo yɛanye biribi afiri ɔno ɛbɛwɔ sɛ yɛ register ɔmo yɛhu nipa dodoɔ a ɛwɔ ha bɛɛ dɔ ɔyɛ asase so. sɛdeɛ ɛba sɛ no ɔsɛ ɔnawo te kuro mu ade kuro obi na ɔsɛ pɛpɛ ane de kɛse ɔyɛ amane no tuofie wɔnim no ɛne ba sɛ saa afɔ no nyinaa ɔfɔ ɔmo ma na yɛ register ɔmo. ɛbɛ register ɔmo. ɔsɛ ɔbɛ register ɔmo. ɛyɛ o de asase ne mɔmɔ a mɛ yɛhunu mu bi yɛne asase ne yɛ wɔyɛ asase ne ni wo woyɛ hwɛsofoɔ asɛm bi anum deɛ ne maame hu nipa a wɔde ma tena hɔ a bɛhwɛ asase no so. asase wo si pere sɔrɔ yɛ maa fɛn fɛn ya ɔn ɔn yɛ awɔ yɛ so etu kule mu bi a maame mu wa mi mu ɔmo yɛ fi sɛ ɛdi ba se. afei nsɛm a yɛde di fie ase nyinaa ne nyinaa yɛn na ɔmo ama so yɛn na nana ahema ahyia yɛde ho nkɔmɔ nsɛm a yɛwɔ nsɛm a yɛdi wɔ ahemfie ha yɛwɔ nsɛm a yɛdi wɔ nana ahema fie
ahemfi ha kora de nsɛm bi wɔ hɔ a ka kyerɛ nananom sɛ bi wɔ hɔ a ɛba ɛyɛ sɛ nananom atena ase bɛmpɛsu aso na ma ka kyerɛ mo pɛn na biara nhwɛ sɛ obɛdi n'asɛm wɔ ne mpɛsu aso ɛnyɛ asɛm biara ne sɛ bi obi fa yɛ a na ɔde aba ase ɛnsasesɛm ahensɛm ɛba yɛbɛtena so sɛsɛ yɛbɛhyia busumi bi a bɛyɛ busumi mmienu nyinaa yɛbɛhyia Nkoranzaman yɛhyia wɔ ha se a ahensɛm a ɛwɔ kurom ha biara yɛbɛtena ase na hene bi a wɔ ha se a dikurofoɔ yɛfrɛ Nkoranzaman meeting na dikuro bi a wɔ Nkoranzaman bi yɛ ateɛ bi yɛka asɛm na yɛbɛgyina ha hene bi a wote ha a wakyerɛ wadwe sɛdeɛ bɛyɛ a yɛmpɛ sɛ bia bɛkɔ akɔhyehyɛ bi akyi na bi mu di bɛho awurawura nananom bi nsɛm na dɔfra de adi pɛfɛ wɔ ha se ɛyɛ aka asɛm ne yɛyi afiri ha prɛko ɛsɛ bi wɔ a ɛsɛ wɔn nan yɛ fi ebi nso wɔ hɔ a ɛsɛ ba etitiri ahensɛm asasɛ ɛsɛ tumi de biara yɛ Nkoranzaman kansa mu ti a Nkoranzaman nyinaa ɔwɔ ti Nkoranzaman yɛ sase a ɔyɛ ebi yɛ ɔsɔ ɛfia na saa ɛyɛ ɔsɔ ahensɛm wɔ ɛwɔ hɔ a ɛde na wɔn ɛbɛrɛ aka sɛ ɛyɛ a nananom ɛsɛ saa ahensɛm ɔtɛfu da fase kɔkɔra ɛyɛ ɛbɛrɛ ɔtena se a anadwo a ɔbɛka ebi. Nigga, what's that? Be the edge, I'll push an edge. Yes, y'all are. I didn't go. I say, there are some air can be able to say there are some more kind of purpose. So, that's why I'm going to so busy. We need to go over this. What are we because it was who takes in the land or whatever. It's a very young shed also. Now, about a charming man yet. Data, on my meeting. Then some I ever can say that. Ever bought. But the Obama did not Assemblyman for the bishop. Now, your crop have a fasua. Yet, Obi a nye mai ya asade o se ya ne se be ye betra ha bia predi france o ba da o pia o fire na ko gwa bonte a bonte wan be fra mo obi am yin fe ni tuzum lion ye fe ni tu bia so ya e betimi aye na ye hia Assemblyman for ni na ye be peda ba ko ene ye nyina be tie ho ampu ya prapra e ku no kire se ye tie ye hu ma branu so wo tra wa empra abudi die so ya dia ko asentia sɛdeɛ nasɛw ɔse ahodie sɛ ɛmteɛ mu ni yɛbɛ obiara kare fi asa ɔba enti ɛwɔ sɛ nasa pɔtɛ so ɛma yɛ fɛfɛɛfɛ ɔno ara bɛda ho na nanam nyinaa ne Nkoranzaman nyinaa ɛba pɛfo ɛne sɛ sɛ wopɛfo a na wopɛ wura a na yɛ wobɔ dɛm wopɛ wura a na yɛ wobɔ pɔtɛ so ɛyi ne nyinaa ɛnade a wɔbɛyɛ container so adɔso Nkoranzaman mu ha container ofo baabi a container si hɔ ma ko mu nyɛ kama sɛ yɛsɛ nananom pɛ baabi yɛbɛyi a container fo no nyinaa akɔ no na container bi afiri ase ɛhyɛ no deɛ menka sɛ yɛsɛ ayɛyi ɔmo ɛmom ɛyɛ kɔkɔbɔ me baba ate aseɛ sɛ yɛbɛyi ɔmo ɛnyɛ sɛ container da bia obiara fa no container ɔde asi baabi dɛ sɛ yɛ nasɛ no ɔse container so adɔso wɔ Nkoranzaman mu ha ɛti container no ɔne nanam ɔkasa ati kɔmɛti ya ɛhwɛ mi ntiɛntiɛ o de kote na ba to a nsɛ ɔbɔ kote na bi o deɛ ɛkɛ ɛda ɛfunu ɛna yɛbɛsisi yɛ bɔda no so ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛ dwa no ho ban ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛ dwa ho ban because yɛti yɛn nsase yɛ bia na nkɔfo afɔ yɛ nneɛma kɔ yɛn ankasa so ɛwɔ sɛ yɛbɔ yɛ ho nneɛma kɔ nti ne bi mu wɔ hɔ a kɔmiti da aka no ɛfɛ yie ho yɛka yi asɛm yɛka ne yɛhyɛ mmara no wie a ɛbɛyɛ adwuma yɛhyɛ wie a yɛbɛba awareɛ soso na wo sɛ mmerante bebree ntumi nware bi kɔ ware a yɛahyɛ ne ketee
Bora de alguém, se essa assim, se não, você já como vai? Ah, não não, é famoso. Se eu não sei se já conhecia, é não. Se já nem. Tá para fora. Eu não be come wasem. Yes, I said mo so ye no mo wasem. Se eu não, você não vai for. Essa assim, você é famoso. Via ou Casa Preco. Casa.